Enka sese hia enka sese ye kwa bosiabo enka sese ye ho kire nanso Awurade ye ho kire asida ye di mawo nyami asida yani mao nyami asida yani mao nyami yani mao nyami yani mao nyami asida yani mao Yadi mau nyami asidanka o nyami nyamia oniye o niliema eye mwa niliema eye shira ninyine free radio asida oriase ofama asida kanye nyamino nyamia oliye o niliema radio asida foriase ofama for your dawasi. Oh my Ghana, unyame wayesi wo. Sir, would you be dijuma ewo ewiase mu? Your dawasi amo man ahobrase mfiti ase. Ani baby a wapeje o man ya beduro. Another year. Yedi Enfie aduonu enum wadaroma wodi yewura opemsuo osetutu ababio asante hene ede no eche ye gina enede yakonya so apejo man Ghana bo ani Nyami unyansemu no onwire o man Ghana sonko yenim se Ghana eye no nyamman wani so eyo man a eye sikaman e wani so o man a eye koso man wani so wudi sika kokko asiesie o man Ghana wudi nkwaye asiesie o man Ghana Wabwaye ama yedua koko yewo timba yewo coffee enuane ahodo wadomie oil bauxite limestone de keka ho enkan sese hia yen enkan sese ye kwa bosiabo enka sese ye ho kire nanso Awurade ye ho kire na bebre si ni tirase yesi kasemu
ene kika ho ene Awurade ye gina konya so apejo omanya bo anim enyo no ye bribie enya sase ni mo agudie na ye bribie ne mo no tinamfo e ti oman mu ana adwini ye de ti oman mu yanya yese yensuo sika kokko a wode kye ye no nti katasi hye enema basa awudie na nti twitwa akutia oman a unyame wasiesie no ana ya srawada wa odi utumi ene ope ade japade du oman Ghana oman ba ku bia ni wiase a wadu sa achedie seye wadaroma ya yadwini akoma mu adwuma Awurade ya yadwini akoma mu adwuma unama Zakios ani ba na ho so no kan se mina nkomboni bi so asisi nkrofo afa nkrofo japade a ene me de woma de ma wo be ba ho prenso e de ma wo ne de keka ho Awurade ya srewada me ani mra ho so ya yire ho nya dwuma din ya fa no kwatie nya dwuma no ene be ma de odi ama ye no ba mfa so ama ene ma ni daachi impelina ene ni ejira konya so ene ya ma pani His Excellency na don ko kufuado ene na ban bosimi kakra ken na fina be we wade bo ho di wanim kan ni free anim gwase nya ho twire mu mansuo nto adaroma ewo ni bremu Awurade yankan ya sam ani gina ye maya kwanso anu dojo yesika samwa ati free Awurade ma engina nansa anye ye mayai awo Yesu Kristo demo awo Yesu Kristo demo ukasa ne manyina yeji ente Awurade kasa ma ne manyina yeji enim se obe ahye ho no yam awo Yesu ni de kompaye amen. Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya